Abusuafoɔ, n'ano yɛde biribi sɔɔ m'asom na yɛde biribi nso si yɛn ani so. Me ne Tikya Kantanka hyiaeɛ no, yɛka maa mote aseɛ sɛ ɛfi saa berɛ yi kɔ yei yi, yɛbɛhwɛ nneɛma a sɛ Santehene ne n'aberempɔn ne n'amanhene retene a, ɛdi anim, na nneɛma no ne din na yɛpɛ na yɛasua ho adeɛ. Mpanin aka ama yɛate aseɛ sɛ wobɔ nananom awugyadeɛ ho ban a, wogya w'agyapadeɛ. Aha yɛ Titiriw Bi Kyerɛ. Me din de Kofi Kakari. Me ne Tikya Kantanka asan ahyia biom. Yɛbɛbobɔ nneɛma no so mmaako mmaako sɛ ɛbɛyɛ a sɛ wowɔ fie, wowɔ akyikyi ne bɛnkyɛeɛ na worehwɛ a, woahunu nneɛma a ɔhene reba anaasɛ ɔhene reba dwabɔ ase anaasɛ sɛ ɔhene retene a ɛdi n'anim no, ebiara ne ne din. Abusua, twɛn me na me ne Tikya Kantanka yɛnhyia. Tikya Kantanka, uh, ma memmisa wei. Ɛberɛ biara na ɔhene tene a, ɛsɛ sɛ ɔda apakaa mu anaasɛ ɛwɔ da bi wɔ hɔ a eh, ɔbɛnante na yɛnhwɛɛ no. Nsusuɛ wɔ mu. Ɛtɔ da bi a wobɛhu na Asantehene ba na ɔno ara nante. Ɛtɔ da bi nso a wobɛhu ara na wada apakaa mu. Yoo, ne nyinaa yɛ Ɔsantehene deɛ deɛ ɔpɛ ɛna ɔyɛ. Kuntunkantambo. Ɛda a wo adwene bɛyɛ ɔ sɛ ɛnɛ ɔmforo apakan no, ebi a da no ɔbɛforo. Ɛda a w'adwene yɛ ɔ sɛ ɔbɛforo no, ebi a na wamforo. Nti ne mmienu nyinaa ɔyɛ. Ɔforo ɛna ɔmforo nso. Na ɛyi apakan no nso wɔ ho hene. Mhm, apakan hene. Yɛ a ɛyɛ asoamefoɔ. Wɔnom a yɛ a wɔsoa ɔhene no. Mm. Wɔn no ɛɛ kane no na nka wɔn wɔ ɔman a wɔte mu kuro yɛ a mm. yɛakyekyere mu a yɛ a asoamefoɔ ɛna te hɔ. Ɛno na ɛnɛ yɛfrɛ no soame no. Oh, saa. Mhm. Nti nti soame hene ɛsan wɔ no kuro a ɔsan di so hene ɛna ɛyi wɔn a wɔn soa no no nso ɛɛ nnidisoɔ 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 saa mm. wɔn de no ba wie na wɔn atwɛn abɔ apakaa no ho ban atena ho abɔ ho ban owie a wɔn asan de afa no ɛde no akɔ fie na yɛ apakaa. Na mhm, na tia ɛɛ tia kata yɛnhwɛ ɔhene da apakaa mu a bohu na ɛɛ mfena egu ho. Tia mfena no egu ahodoɔ na egu ahodoɔ a ɛɛ ne din. Yoo mfena no gu ahodoɔ pii mhm. na ɛɛ yɛakyɛ mu mmienu nananom mm. ɛɛ akyɛ mfena no mu mmienu nti ɔtena ase a mfena wɔn a yɛde tena ne nkyɛn wɔ ne nsa nifa so, ɛna wɔn a wɔde tena ne nkyɛn wɔ ne nsa benkum so. Saa ade korɔ no ara na wɔyɛ wɔforo apakan a, wobɛhu sɛ apakan no benkum so no, na mfena no gugu apakan no so, na nifa so nso gugu so. Na deɛ wɔ. Mepakyɛw meba. Abusuafo na ayɛ sɛ Teacher Kantanka ama yɛate aseɛ sɛ sɛdeɛ mfena no ɔhene tena ase a wɔde te ne nkyɛn no, saa ara na wɔfura apakan nso a wɔde di soɔ. Mo, meda ase. Na wɔakyɛ mu mmienu no, deɛ ɛwɔ nifa no nyinaa no, yɛfrɛ no akrafofena. Akra. So. Mm-hmm. Nti, mm. nti ebi no, ebi wɔ hɔ koraa a wɔhu na saa eh, kra no ɛda edin no so. Mm-hmm. Kra, kra Kwesi, mm-hmm. Kra Kwame, Kra, Kofi. Ɛɛ nti saa mfra no a ɛwɔ nifa no, yɛfrɛ no akrafofra. Mm. Ɛna deɛ ɛwɔ benkum no nso, ɛno nso yɛfrɛ no abosomfra. Sunsum mu mm. anaasɛ mm. tum ɛyi honhom mu mfra. Nti deɛ ɛwɔ nifa no, ɛno no mpomponsuo ɛna ɛda ano. Mm-hmm. Nti afra no baako wɔ hɔ a yɛfrɛ no mpomponsuo. Saa mpomponsuo no na yɛ a na ahemfo ɛde suaeɛ hmm. aman hene no hmm. ɛna ɔsantehene no ankasa ɛde suaeɛ bi ɛna aberempɔn aman hene bi aberempɔn anaasɛ otumfoɔ aberempɔn nso ɛde suaeɛ hmm. na ɛno na ɛda nifa mfrana no mpomponsuo no mpomponsuo ɛyɛ akrafofra nti ɛhɔnom no mfra a wobɛhu ɛwɔ nifa fam no ebi ne mpomponsuo no pa ho a ebi ne dɛnkyɛm Afra no baako yɛ na dɛnkyɛm na ɛda so mm. yɛfrɛ no dɛnkyɛm mm. ɛna kra kraku panin mm-hmm. ɛna kraku kumaa mm-hmm. ɛna esire mu sɛe mm-hmm. ɛno nso yɛ afena ɛna kɔtɔkɔ afena bi wɔ hɔ abɛhu sɛ kɔtɔkɔ ɛna ɛda so nti mfra no bebree na kakra na maka no woba benkum no nso a ɛno nso ɛɛ ɛɛ abosomfra no ɛno nso busumuru ɛna ɛda wɔn ano na busumuru afena no. yɛ afena a Ɔsantehene nko ara na ɔde suaeɛ. Ɔsantehene ne ne nhemfo no de wei suaeɛ no. Wɔde mpompo nsuo suaeɛ no. Ɔno nko ara Asantehene no nko ara. Ɛde busumuru no suaeɛ. Ɛde busumuru no suaeɛ aka ho. Nti busumuru no na ɛda abosomfra no ano. Ɛno na ɛwɔ benkum no. Mm. Ɛno yɛ bosompra ɛwɔ hɔ bi. Mhm. Bosompra panin na bosompra kumaa mhm. ɛna bosommuru. Mhm. Twe mm. ya na ɔtwe na da so. Mm. Ah. Ɛno nso ɛna ɛwɔ benkum no. Mm. Na deɛ meka nkyerɛ sɛ no ano no. Mhm, ebi wɔ hɔ ne mmom nkakra nkakra berɛ no nti nkakra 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 ɛna yɛyi de ama wo sɛ bɛyɛ a nneɛma bi wɔ hɔ a wohunu wɔ sɛ nananom ɔtene a wobɛhunu anim. Eh, Prof, ma, ma memmusa wei tia kantanka eh, ɔhene de mpɔmpɔnsuo no resuaeɛ a Ɔde suae kyerɛ ne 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 manfoɔ, ɛyɛ ɛ Asantefoɔ, na saa Busummura afena no nso no, ɔde suae kyerɛ hwan? Amanhene ne Sikadwa. Mm. Na amanhene no deɛ ɔnkɔgyina wɔn anim mfa Busummuru no nsuae. Busummuru ɔno deɛ ɔde mpompo nsuo no asa awie. Mm. Na Busummuru no deɛ ɔde suae kyerɛ Sikadwa. Ka hu sɛ amanhene no nyinaa sunsum hyɛ sikadwa no mu. Nti wɔde pompo ɛde bosomuru no sua kyerɛ sikadwa a wɔde sua kyerɛ amanhene no nyinaa. Abusua maka kyerɛ sɛ yɛhyia wɔ ha se ana yɛsua deɛ nnɛ megye di sɛ nneɛma bebree ana wɔhunu no wɔ ha se aha ɛyɛ tete obi kyerɛ me din ɛde Kofi Kakare me ne Tikya Kantanka ana ɛhyiaeɛ sɛ wonim sɛ yɛ dɛn a yɛde biribi foforɔ ɛbɛbrɛ wo ɛberɛ a ɛdi anim no ara no kɔ so na ɛhwɛ Tete obi kyerɛ na like na hyɛ saa nso na nneɛma wei nyinaa yɛde bɛkɔ YouTube. Abusuafoɔ, aha ɛna yɛde nkɔmmɔtwetwe no nyinaa ɛbɛsi. Makra mo.